Oba, I didn't know why I say, Mini Waja, dear, who you are, shall say. I didn't know more she me. Moon him say as a semi ye, Majano Ejumana. Nhyirane mo ahiafo na Nyankopɔn ahenni no ɛyɛ mo dea. Nhyirane mo akomde mui na ɔbɛma mo amen. Nhyirane mo amusui na mo bɛsere. Nhyirane mo sɛ nipa kyiri mo na wɔyi mo firi wɔn mu na odi mo atem onipa ba no nti. Ɛbasa mo mo nye na mo ni ahurusie. Na hwɛ mo akatua so wɔ soro. Na saa na wɔn agyanom de yɛ no korɛ adiifo no. Bi ne me bekwa na owura medi wachi na asoma me kwan na me nkokra mabusuafo ansa obi akosofo ntumdade mu na afei ohwe na chi no omfata Onyankopɔn ahenie so bi pese odi ne machi a ompa ne ho achi omfa na senua da na oni machi obi a pese oje ono ane kra no ebefiri ne nsa no obi a menti ne kra befiri ne nsa no obeje ne nkwa na so obi nya wiase nyina na ohwe ne kra na mfa so ben ne wanya so obi ani wo me ne me nkyerɛkyerɛ ho a
Eni onipa ba no so ni be wo ni ku no ho emra baba na ni monyamu no emra baba agya ne abofo kronkro ni monyamu no kwasem ni wona wo ha yi mu bi o ha onwu kosisi obehunu Nyankopɔn aheni ansa My God, His mercy is over us. All His works shall praise. Wonderful are His works. All His works shall praise Him. My God, His mercies over. Emre se osoro ni asase betwam sene se emre yi hu sinsane ye ketwa ba kumpo beto na mesimo se adifo ne ahemfo bebre pese anka obehu ne ma muhu nso no hu na nko beti de mutie enso wante Ɛdeɛ na yɛnyɛ se na atwero no ka wo kyerɛ asese dɔ Awurade wo Nyankopɔn wo akoma nyinaa mu ne wo kra nyinaa ne wo ahoɔden nyinaa ne wo adwene nyinaa mu na dɔ wo yɔnko sɛ wo ho wabu ayi ye we na benya nkwa and greatly to be praised. His mercies over us. Yeah, all His wonderful shall praise. His words, Jesus. All His words shall praise Him, my God. His mercies over us. All His works shall praise. Wonderful. se munni masumdwe kwa no nanso ehinta muntimu nhunu na nabi beba watamfo beba so na otwa ho ahia na waka wahyem afa wo hu nyaa ne semu e no bese wo kura woni o manyina na wonya obo ba kumpo so oda ofoforo so efi se wa mummra wonam adom so besra wo no All His words shall praise Him. Hallelujah. His mercies over us. Yeah, all His words shall praise. Great is our Lord God, and greatly to be praised. His mercies over us. Yeah, all His words shall praise.
kyerɛ wo ne Messiah no. Sɛ meka mo nyimi ni na sɛ mibisa mo asɛm nso a mo nyima no. Ifiri na ekro mu behu so nipa ba no betena Onyankopɔn tumi nsa nifa so. Enti wo ne Nyankopɔn ba no. Ɛno na wo a waka no. Every sin we water, Papa, Mami, princess. Every sin we swear, Mami, so suru. Aduram, surabu rose, surabu rose. Sambra mikremu biomo, batangete surabu rosa, sura. Many o sorry ne nkwa. Ye ojimi die no. So awumpa ubenya nkwa biyo.